So otwe anko dwa ne ngoma kɔ se awotwe anko ogua ne ngoma kɔ se aduro bejewa atrema se aduro bejewa goma ubu okoto kwase a onyame hwe woto ubo okoto bon kɔ ase a onyame hwe woto saa be nyina be ahodo a yebu ewo akaman mu na de edikan no otwe anase awotwe anko ogua na omakọ no ifiri yenuanom fantefo entem ene bae kai se akamfo abusienku no nyina ewo ebe isanse enumu ena ekire yenamamre ene yamane eninti obi a okasa na opese na kasa no de no na ogube na ekire se sanipa no ye banyansafo enunti ena yekese obanyansafo yebuni be na yenkana sem na de tie ne se opanin bi etena ase ewo enuanom fantefo emamu na abakosem no kire se sa opanin na efe no awotwe obi a mekase se yebono anasa asante a ebefe no nwotwe eno nti oba a yewo na otoso nwotwe no efe no nwotwe a anase oberema nso a yewo no a otoso nwotwe no efe no nwotwe na yenuanom fantefo no fe no awotwe na sapani se omugbo ogua ombeka se ogua ewo mfantemamu ona na okan omongoma eno nti anodisem a efiri potemu won nyina no na ono ena na odeto amanfo no anim opani eda ebebo dua no na wantumi anko no ode ne ngoma no a otworo no soma anase ode mane omo kenkan na omo atie sedia osie no na eno ena omo gina so enwono ebese anwotwe anase awotwe amma ogua babi ayabo afahye na ne ngoma no eba ema ye kenkan ma obiara etie bi obi beka se otwe anko dwa ena ne ngoma kɔ esanse babi ya bodwa no wakamfo amamre mu no aya na ye bɔ atimpan ene fontonforom ene etwene awodo a aka no na ni nyina no ye de otwe ngoma ena nyono ni senti sana obi beka se otwe no antumi ammadwa no bi eno nti ena ode ye de ngoma no aba kai se otwe enko adwabo ase ena se ubu okoto kwase a onyame hwe woto na ekase obi ebu obi kwase a unu obi biribi na nipa no opese osisi no eno ena efrene se nkwase abuo eno nti obi a ono no etu anamon bi na nkenim se pepepe ye anase ye beche ade no se dia etie no na ankoba ne se na odi asisi ebam no eno ena ekase obu nipa no kwase a obi beka se ukobo okoto obon opese obu ne kwase ade nanso ebe no enya na bo ase no so obo okoto obon ko ase a otu no ebehwe wiem na onyame ahwe oto eno nti ena ye de nyo sa ebe no afi dia etwato se aduro bejewa ya trema mofra binum aso dense oyare no se ye di aduro mpo ehye no na wakanense no asiso eno nti atrena ya hwi aguso no na nyini nyina ne koniyem nemom kakra bi na bekom eno nti mbanimfo nyono ebe no se aduro bejewa ya goma chese kakra bi a ebekọ yefunu no mu no ebetumi ama oyade no akọ anase wate apo we na mpanimfo ehwe so edenyono ebe no eno nti saade bi besi wi anya na kese no na ebefa nemum kakra bi a obetumi aya no ebetumi asiwie sanso na ade bi a nsem na ho anase afinhyiade a woye no sempo wantumi ankoye a obi betumi aginamu akoye ama sanso na biribi a woye na wonim se ebia oto akata anase obi a enya hu dia woye no se odomu asuko ekwa akira nipa ebeto nka